obi oye mranini a chief justice no wakwetia policy a governor no any judges nyina similar policy a other arranged by a former more executive or more legislature almost also omudisona na etini say beka say on fa ne ho torotoro na onkosa ana se say expect say ye mra chefo ni ye president ni ye ministers ni adem kwan ka dem be faso no sa na o say ono say de faso so wo hwe ne study a na me hu ne say conclusion na obeba no ene say enye asem ketora na e di akodan committee no so na ebi mususu no. Oh, nurse, civilians no na ebi mu hu ne say na we dia enche danya big deal enche danya mumu de eni mu hwemre ni mu a eye serious matter. Okay. Na sa wo hwe system so a fa ne say dia min kan chief justice abokro no de bi nyesa na meka nemo ye mra mu no ye se obokro no a ni ye find you guilty a ye be jeli so the family we are 1 cedi kra and also we are 100 million kra na krono na nipa nabo emra ni hye ne say we are 1 cedi nti ye nye ne hye and also we are 1 million ti ona e dey back to efiase so na emra edi asem no the moment I be breach law no se mana ma consequence a also face a consequence no nti ye hwe ne say is kakraka na mo asera na say is kaketwa especially being that position of a chief justice no nti the intuition is say can endorse nti enye asenkesi bia intuition is that yo almost omo hu ne say judiciary no mo antimi and defend mo own na mo cha esaboni bia mamo ho na ebetia mo ankasa evi said ye dia ye tokonu no saa na ebesan dia ye chief justice bia wono nso ebeba mama ho kwan ama executives no executive na abo awura mu manipulate mo obra mo de mo ho omo saa adwene ni bisa no e dia na wo be kan dia fa ho me hu ni say answer something na just politics political rhetoric na political parties no e be a push because this is not the first time yenya mampeni a order to chief justice opposing political party in a appointing. This is not the first time. When it's the first time or mampeni be receive petition saying chief justice be ye ka say ye share ya bakwa say mu emra President Kufuor befiso 2007 mu ho baby appointee Kane chief justice Georgina Wood 2008 ye to aba na President Mills ewini President Mills buy no onya petition for the removal of Georgina Wood na ye Kufuor MPP aban na appoint no in Professor Mills you know nipa petition Professor Mills no na ye judge warita I friend justice kwega judge ba kwa odi mu pa e wo man ni no petition say yi sa chief justice no nso manpanyin Mills you know Ebra manpanyin Mills fi mu President Mahama eba first no was receive petition for the removal of sa chief justice Theodora Georgina Wood ono so receive petition no ono so yi sa chief justice no nti omo ka say we be set precedent dia ebema omanpanyin do be bia chief justice no omo ka sa na mu so maka chia ne kakra because abakwa semu ne receive sa petition si debre omanpanyin bia ni ho a watwa set a committee na find the chief justice no liable like ye such as nipiso I was say there is something peculiar about petitions a call omanpanyin John Dramani Mahama in Samre we mu any the fact that omo appoint omo committee ne so nso yankofo ebi mo ye nkofo ye nim omo a onye judge or ye military person or a former auditor general when we yankofo ye betimi aka say omo tie asem no omo tie asem ne tie omo a the final petition the petition tie ne nyina no mo hu say chief justice no edi for some be asem ne to ho into kind of say omanpeni bi odo be chief justice now person say nipa no why bibi onye bibi kra obekwa koyi no eno so entimi ntisa because constitution it say ni petition no e was say chere boni nipa no aye de nipa na ye
when to me interest we the crown I will be a judicial review. Nipa ne betimi akọ court ama court ahwehwem ehun say nipa na petition papa bi anywhere chese betimi yi nipa na wa na wabo semu apɛ kwan dia e dey yi sa chief justice no nti omo mo kasa ne de me hu say asanya fufuro nti a ebi mu bu efu ni ade na ama omo kasa nsemu na say mre ne so na say aban sesa na say e MPP aban ba MPP aban en kasa because NDC na appoint chief justice nti onye hwi kra na yem se be yi no injiri so ombetini ayesa ye emra ewoye manyi yo lawyer ansa na obekokra no ade ba ko akekere omanfo adwene ne se yemfa ne se chief justice na obi the petitioner by ye yate committee am o ma hwehwem agina article 146 clause 9 so na ye na free ho as chief justice ya eje wo ye young woman ade na woman nye na dwuma se justice of the Supreme Court na eno nso wasan ayi na die eno no manfo dwene se eye too harsh ano odin do yemfa se chief justice no anko ya at least or a young woman onu ne retirement age adenti na woman nkoye na dwuma as justice of the Supreme Court na wayi no as chief justice no say yi no as justice of Supreme Court and die asema say wo hwe no eni so a wan hwa obeka say na eni okwan say ye no as justice of the Supreme Court. But so show your constitution now. Article 146 who say first procedure now Article 146 and must say the bayi will be your chief justice. Article 146 and said that entity must say when I ever so and say grounds on the bench now so chief justice. Na grounds for the bench so a judge via away via Supreme Court so and yes sana Article 146 Article 146 Emma Injina Swai ye benchina so a obi or ye judge of the Superior Court, that's from the High Court, Court of Appeal, any Supreme Court. What Article 146 a different me say nipa na ye beyi no so a chief justice when ya be fast a procedure no in a different na nye grounds na ye benchina so ye nipa cross inti where nyina so e fast so a chief justice no say even obetumi akọ Supreme Court so akọ tena so sa abra onye chief justice say nyina so na say you know as a justice of the Supreme Court and unti na emremu no yentumi yin as chief justice na gauge na say yin as chief justice no ya sama no anase ya to eno atwene sama na akọ tena Supreme Court no so as other justice of the Supreme Court. Now, I think of who say the NCA ye Gina Sanema we so a chief justice, so ye chief justice, who's also your judge. You knew you a chief justice on your judge, into your judge. Now your judge, and your mind way you are one of the conscience of the country. And the expectation and if I ever judge also no, a blue expectation I ever any ordinary citizen of the country. Into your judge, now a chief justice. Me see sika same mu anase won maybe away your position as a chief justice no idea ye expect to say judge bia mpo be ye na ye dina enu so eyi wedia ye ntumi nka say ye sign money ye fio ni ama okwan to sign bet na Supreme Court as a judge nti that is the reason omampeni hu any committee na share so ka say ye no only as a chief justice ye as a chief justice no don't mean san and Supreme Court and I don't mean court as a judge because I am now quite saying as a judge no as so as a chief justice in the committee no a conclusion. Oh, okay. Finally, say omanfo bi nya adwene bi say you say Ghana ye war 3 arms of government, the legislature, the executive and our face the judiciary. Woman nyina edi wom ho se wo hwe abrante ya wode petition ba ye ya wode koye Mr. Ofori dan ye Ofori a wode koye a ye kan so wom court ansa na committee ni kra ye ba betin kofo bebre kan se committee ni ko share baby videos bi ba insem bebre nti enkofo be nya adwene bi se ase na aban we ne ba no na dwene se obeyi chief justice free ho na ebia obenya ni way in the judiciary na de man krofo nya sa adwene bi kra ne se recently ebra
owura fifi kwete a wo ye general secretary de ma NDC amonyekuo no na wo mo ye press conference a wo ka so make statement bi eti ma nkrofo ye mu hyi wo ka se NPP fo omo only hope and omo wo a betimi de defend wo mo ho na chief justice say omo yi na free ho eti omo yi ni free ho a na afei de ekwamoda because that was the only thing na aka anka ebi a obetimi aye bibia ma wo mo obetimi atwintwan wo mo nam nanso so no sa brede wo ma ni suade hunu nyina asa before ansa na ye ba be yi ma me ye frunche ma enkrofo bebre nya dwe bi say no this one there kanya politics pa enka enu sa level yi we part of the judiciary so man for be tio na ye pese yi sa adwe ni free ye tirim say enya politics say de bi mu hunu no a sign na wo be kan che nipa no finally near their end the conversation no. Yeah, to me timu de me hu ne say we are politician na so we chief justice krana enye as easy senior in some way by ye paint picture actually public ni say we so chief justice are easy so share article 146 na e ma procedure ye di chief justice we should start procedure na we be who say one of the first things I can say president receive petition on the establish the friend of prima facie case and your president they determine prima facie case Nipo determine prima facie case a council of state that institution they determine prima facie case. Council of state is made up of a representative from the National House of Chiefs, a former Supreme Court judge, a former an IGP, CDS, in pay for Ekukudame war maimu in the Constitutive Council of State. Somebody no oman find the prima facie case. There is no way a president ebe to us say or set up committee na ebe chief justice. It is the other kind of for you who say even if NDC are by even if President Mahama no Chimupobi say obey star chief justice na enka enye easy say obey star chief justice no if we say time or they receive this petition or the petition called Council of State no President Mahama did not have any influence on the Council of State. So it's the Council of State made up of Sai impenetrated through way in a share petition no in a coming to conclusion say there is a prima facie case in the set up committee no senka omo find this prima facie case na enka President Mahama even if it's no possible be chief justice na enka on to mean to also enquiry chief justice no enti enye easy sa say obi beka say President Mahama e ban NDC ban no so it's no possible be chief justice no enti omo sorry I don't go chief justice no processes na wo ho no senka Council of State engine to say there is a reason say be nhwemu I bet really be chief justice na enka Council of State and find prima facie case no it we who say ye sir adwen no MPH President Mahama ebesa appoint chief justice for sa chief justice no oni a judge for ahodo na be ye adwuma ye here say sa chief justice no any a judge for na president chief justice President Mahama be appoint no any a judge for na omni be ye adwuma no omo benya entiase say omo ho so mesom oman no no omo ni ho say omo mesom political party dia immediately judges be feel say omo ho so mesom political party di no and found say president bi be sini team for say obey sa chief justice no ye nya amemopa ewo oman ni mu nten na o say ye hwe say e be CSC so ye amemo mu na ye move away from the fact say abanfobia ba obey chief justice no sa no emboa ye fa hodie ene ye democracy a ye pese ye practice ewo oman we na so de wo de wo gidie say judiciary no ye compromise no because of justice tokonu issue we Debbie me hu na lawyer ye bedanse wadwenkyere a wodi amaye ye ni lawyer Noah Adamche na twetwenko ye private legal practitioner wa maye nimdi a emudo a ebetime aboa ye beda lawyer asibebre meka wo say wutie Sompa kase bo eye Sompa 106.5 FM Accra Leicester Ghana Limited awmode ya toothpaste ene ne brush abadwa so ena ebo michidom eti wosi egu wanu mu no hweniye wosi egu wanu mu no mane nsesre wosi egu wanu mu no mane ne hunto chesa ne hunto no ankasa na etimi sire wa kokodrom na me pache wo wura wo bathroom ho no pe
paste ne da ho no Yas toothpaste anase dean ya Yas toothpaste ene wo mo maka simple Yas toothpaste ene wo mo maka YAZZ Yas toothpaste yawo whitening yawo total care yawo herba ne ye mamu mo sitokura bedemu no ena whitening ne ye mamu mo sina ye green ne brown ne yellow no ena total care ne de ne mudodom ene esoro ho nyina na aye ne kama eti Leicester Ghana Limited to safra sebrei na efie ho no we de eye pafu kase pa na ode ne brush no nso aka ho brush ne de bristles ne ntutu basa Leicester Ghana Limited ni yemesi se ukodwa so na se product bi ya kire ho YAZZ ya na echese wudie mu a YAZZ na echese eno no eti bomodin ansa wo nkra na se kumase a na wone ne ya adwuma ma wo se ena nyame ase ma wo se enka se wrade meda wase se wudi me begu Akosua go aboagye anum efise da bia wo hemi yie wo de yaze twitwime wo wi anu asama masere aguso etina me ho atomi Yas toothpaste, Yas toothbrush, Yas toothpaste, Yas toothbrush, Ebusian Chemfa. Kumasi eye 050 1390338 050 1390338 Ena enkran hanso 050 161 9588 050 161 9588 Say we say wo shop a wo tonton niema na wo say we need Yas toothpaste no obi aba na wo ye sure say we ye business say I want marketing na se ampa ka tiasia ka duru dwomu a na wafa ne babre na de akwakogu shop no to aye beto ama onya mfaso Yas toothpaste ene Yas toothbrush no eno ana obi a ehia medimafo heba center nie poku ase mayira poku ase mayira wuduru ho a wonyira bato wo yare ne bayira eti menhye dem obi se me maami bi na wanya stroke o wanya snam so wo so hye dem na da wonti medimafo heba center Dr. Tamoda so a eti uma honya ha na wonko ne yemoawo eti sisi yare ne wukotodwe ne diabetes ne prostate ne hypertension ne ade ne medimafo heba center Dr. Tamoda sunie papa ni madwuma nyame bow se bese ye yare ampa enye nwanwa se wodi time atoso time da so time edaso time da wo yare no so ye tu ne se banche na afa wonya hoden de akwa bo adwuma poku ase mayira ena kumasi agogo edu bedru na metifo no mu boni se ya Fre 0244774282 0244774282 yare benya fa kwa Medimafo Heba Center krankro yare benya eye Medimafo Heba Center yare ben na atena wo fa hodie so eye Medimafo Heba Center 050 072 na obo 050 na bo 0727215 050 0727215 fresesia na yenche kira kwan ne hunu Electroland Ghana Limited nie Buru Istifwe Techima ye nie Techima nya bayire nko a o ena ubenya papa na epona ene asoba yire die udu Techima ya ubehu Electroland Ghana Limited si Techima ifwe ya the Nasco product ya the media ya the Samsung TCL product television air conditioner mo air conditioner mi pebi fridge no mi pebi washing machine mi pebi kettle no mi pebi rice cooker mi pebi microwave mi pebi blender mi pebi Electroland Ghana Limited afen wasi ufie wie na wo kitchen wo pese wo ye hokama wo pese wo ye kokama mesro ko Electroland Ghana Limited tajima afo mo nkona discount we daso no enya asem ketwa meka wo Sompa 106.5 FM Accra ena wutie hot bite kase boy kama ena binsu ewo sunyane mankasim Cape Coast ena takrade ena tamale Electroland Ghana Limited is friend was 0245 949495 and 0245 949495 na abom na wona wosene no time herba mixture TIME zibabia bedjane malaria ye zibabedjane krankro yare ye bedjane wanum ato aduane nya wode bedjane honam yawo ebedjane wonko ansikaba wonsem wan wanum ato eno abayisem be no sika ba wonsem sese wutibidie no o se medie menya sika na manum ato be hiawa ene komdew ehiawa komdew ba sika ba wonsem sese wutibidie no wudie nduane ketua bia no ame sika no wapa kire sei oye kura sika ne yebedi edi yebedi a ne edidi ya na chese wo benum time herba me shedro no a yedi nubuna na ye Dr. Tafrija
wo bo adwuma kasa time time herbal mixture duro no malaria bejane wonu mu ato bejane se wo oba bi na wontimi nidi mama wo na aduane ya woni amesra ma ne time herbal mixture se wo ankasa no sori bia na honam ye wo ya eye time herbal mixture ene yasa di hh mixture no aba eno de se wo jonso ana wo bre ana se wo general wo bi du pese wo nya ahode ankasa yare no kra emma eno de time hh mixture and capsules eye wo die mu a ema ne mema nyina timi no ma ne yeye eti bomodi ansa wo be frɛ 0244417669 0244417669 tebiem 0244417669 wo obi a wuton nro wo pharmacy herbal shop wo ko kanshi drug lane baabia wo mutuatua a wo mo ebo adwuma meka wo se ahya Sompa 106.5 FM Accra ana wutie hot bite kase bo a emu ede ye beto aso sesia nokura hot bite kase no ne ntoaso ene yede ma wo no na ene de ya anwumre yi ede awiai body ba anwumre mu ho no ano ena Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama wato yenkra se drobafo wo Ghana ha sei no wo mo asudwetira bodwetire saa se pokuase ofanko ekosin sa wo kwan ne nye sansa na no afra se ena abaya no wata adwaso no wobo modia de ma contract MEL construction wode ma won se wo mo nya kwan no na kwan no wo mo nante na kwa se ahyechede na nante no enkoyie kura Mahama on Ofankon Sawam Road na wogusu a won nam ho no awaye so obekọ no ano ena ba ne trim no so da bi won fa nsantwefo kan san se ni nyina gu nchen ho saa won fa ni nyina ngum na fe won fa nkọ enchenchen ho na won ko se de be ya Ghanafo wo makoma betom yem no koduru ho pe ena won contractor e bon komo titiri pan wo kire se he na ede akura na ma ne ko ba ne saa besinne yentimi nwie kwan no so o ni nyina na yesikasem nanso nanu a onunyamfo a hwe akwan ni akwantempo so pe kakra de bra ye no no ntini mobilize ye ho ayakoi no so no kramian ba ye mahu se drobafo no sere wo manim na I hope say enkoye 9-day wonder se monya sika kakra nti mokwa akotana se akodi monkoi ne mo mbekọ so aye na se ne mo ashaga na fo se mboye no maye ne saa. I can see that drivers are happy now, and I hope that from now till when you finish the project, you maintain a smooth flow of traffic even as you're working, so that you don't impede the flow of traffic. So hold to your word. You say by end of second quarter next year, you should be finished. Okay, so after the exhaustion of the current payment that has been made, would it be enough to finish, or is there a supplementary payment? Well, as the Honorable said, we still have some more money left in the contract to pay the contractor. I believe that maybe in the course of time we will probably raise another certificate, and that should be able to take us to the end of the project. Okay, what we've done is, like I instructed the minister, we've moved this contract onto the Big Push program, and enough provision has been made for the Big Push project. Yeah, this year we have about 14 billion cedis, and next year we have another 30 billion cedis. So I think that there will be sufficient resources to keep contractors going. So as government commits to pay you well, you too must commit to move faster on the road. Sane aban abone trim se obetua okaye no won so ye ne ntantem na sane ye wahye se obewie kwan no ye na sa pepepe we ye Ghana man His Excellency John Dramani Mahama. Economic and Organized Crime Office ye adwumakuo ya won mo wesa bonefo sem ye koso o memu enyina do behwe na wahwehwe mu na empono ebubo obi a wahwe na watime ede no agina emra no ye kase ya da won mo akwakofa eye Liberal Party of Ghana LPG won mo kofa ba ne kandifo eye Rakofi Akpalu someha na adekodie potenti a okotam no efri kumase ya ye kase ya nkyeremu kyerese wonam kran kwan so e bankra hase no de enya emetro dwa na so kyeremu a na eye iyokofo won surveillance and asset recovery unit no e na wonom so ene kumase for headquarters e wakra ha no ene kumase for eto kese e na wonom ekofa apanyin ye kase de omo kyerese oba beboa ama hwehwemu bi akoso na so no besi na ye kase anase donhwe ya ye kase mo no se wonom de wei beba beto abonten se adekodie poti wenti ene yakwa akofa ye Rakofi Akpalu efri eya
Asante Mantem Kropo Kumasimo Bankra headquarters amna bechire mu de enya de a wonom e de ato dwentin wei ene nsem kakra ya ene namu a ye de bi mamo ye hyambo se ye de ani bedi akire de beto fom bia se ye pane kora no ye ma ye remfi na yetimi e de akamemo na yentu akase bono so no meka wo say Sompa 106.5 FM Accra Leicester Ghana Limited yan toothpaste and the brush wo mo na eboye chidom ene nwumeko ahodo pi oti regional environmental and sanitation task force wo makasa wo masam ene say ahonidie de ho hia wo mo ntena ho ema sanitation bylaws no wo manfo emusu sa na nanu wo mo ni breye no Dambai District Magistrate Court enipa baye wo ha 100 individuals ene edi wo mo kopie e wo Krachi East Municipality ekodi wo masem ne nyina ne se wo munni wo huni efi wo bi wo ba bia na wo de border agu wo bi wo ba bia nso kura ta wo tam ne border na wo de aba begu kwam ena wo mu sei kro no se basa obi wo nkwanchen ba bia de nsan bia fe na akodi die ba bia obeduru bia na wo gya ne nan ye ne ma basa na no no wo mu kirem se wo mo ntena ho saa ma saa bone no nkoso men kofa yare bebrema wo mo kirem se na no kra wo ti ho no se wo hye typhoid fever se de si man mu so e wo ti regional wo ho me kra bete enipa bay empema duonu miensa 23,000 cases and by 2025 ya na yare we wo mu du June no na nipa wo mu anya typhoid fever no bebre wo mu hye mu no de fa na unhygienic practices and contaminated water sources and this yare yi aba na no regional environmental health prosecutor wade etun central for nim se ebra so se ade anam osisi yie na ahonidie ho nsam no etimi agina na so ankasa ebise se de niam si kono ha dwene ena nipa bi wo ho ayetimi boneka ebi a 600 Ghana cedis no atua ebi 840 Ghana cedis no matua we ye penalties ye de ma ye fie wuranom a wo mu so ni toilet wo mu fie no wo mu so sa ye bo wo mu ka e wo sa kwan no se ne ka ye de bo wo mu ni nyina ne se ye pese obi ahwe na wodi ne hu ni kama na oti regional coordinating council bro ne central for bo amane no ene wo mu bo efie wura no mu kokose wontimi nsi fie na wo fa dan ne ma han wo bra nkrofo ni baabi o mu begu nsuo beja wo mo nan e ba ne send ye ti se nemrem wotimi si fie no wasi fie wie no na baabi o manfo begu nsuo baabi o manfo bejare baabi o manfo beje wo mo nan na bi ni ho etie ne nipa no wo sori na se wo je ne ho baabi anya ade yesu so obeba obeba eti obi punu chi kura no akogya mu agu ho eti wo so mbesre se wo ye landlord ne ye kyew se wo fie no wonni baabi o manfo beje wo mo nan na so mo begu nsuo a wo mo behwe na emra ene wadi ewi abusiafo yenko ye chikakra ye wura kofi apalu LPG kendifo ne kofare bade mama nyokoi na semu aye kan sesia se iyokofo akotabri ni frasantemantemo ya na ni kiremo ewo eyenkra ha se no mo no yenko awoma no so ne ye ne odno akasa national youth organizer edema amanyoko ne yura Samuel Edusei akwaboa edwetwe enkomo yura akwaboa wadaroma woti yenka Sompa so ne yada wase mo akwaba meji usu ebru me pacho wona mo ye de nyame adaroma ne mo mpa ebo FM de ya tete ya Sompa kase aba beto ya pono so ayenso ye bo ne kase de a kire wo mo ehwe adofo atiefo no ene se wan kase wura nimpon ye wura kofi apalo iyokofo won ma ba bete biri no e de na ekoso we de mefa Sompa afidi kase so na machia Sompa atiefo nyina na minyaba se ukusami ana sa pepepe anopai be 10:30-11 na yokufo stormy festival His Excellency festival Kofi Atwalu efi Kumasi ereteke no ti wote ne sa na sa pepepe na krata ya yenya ye ekrese wo mu anhya danfa adekodie potintie namso ya ma wonum ebefa no de omu kan ya ne se wo koboa manhwehwemu akoso woni owura no ahwehwe nkomo bra wo mbefa no de sa bre de megide ye se o madru nkran woni na ahwehwe nkomo hu baabi poti asese wo woni de ekoso me pacho yenim se owo yoku head office ewo Accra oho ana sia Mr. Excellency Percival Kofi Akpalu owo sisia owo yoku fo nsem ewo mo head office wa Accra na chese okoye ne de wuni akire empanyimfo ni bi e de akire akọ bisa sobo pote ya wonom e de bono ana ya no
menene na ewo kumase enti no amo peke no amo de ne fa flight na yenso ye fa form ye na kakakra bi na yaturu omo honom no but lawyer any yen former national youth organizer any empenyimfo ni bi ewo honom but omo koduru ho no omo se yokofo no information omo de ama omo ne se oni ho but yenso ye rest assured enim pefe se owo omo ho but ebia omo mpese omo behu no dia but ye gidi na ye nim se owo omo aso ye ho enti yama ye mpanyufo no ene lawyer no ese omo ntwen enkosi se omo ne bekasa ansa na omo befiri ho no ma omo afio na wo mo buy na de be na kire se omo free yo kwaso e ne buy yes and secretary nya kire se iyokofo wono surveillance and asset recovery unit for no ene ne asante mantem panyimfo no ebeto kese on befa no se na ne na wo ho ene on befa no e de na na kire se enipa ko a wono buy no na omo free yokofo aso e yampa na omo hye yokofo entade omo hye entade a yoku egum ene loku ensentre ne anase ne logo ewom ntina tese omo fu yokufu asoye na ebefa no omo anyi krata bi anase card bi a ekire se Oheneyere me wa se no me ye adwuma wo Sompa me wa me ID card a ekire se me ye staff anase me adwuma ye ni e wo Sompa se police ni krampo oba befa wo a wo mo yi wo mo card kire wo se asemasi me din nie na ebia department we say na me wo mo ba ya ne sa atade na ehye mo nko ana mo didi hu se bia mo free yokofo na aso mo ma mo krata bi se ampa yoko aso ya ne free ba na krata eta kire se me peke yewura kofia paloni dabi omo amfa krata bi amba omo amfa bibia minia ba na omo beto no krampo ebisa wo mo asema a kire se omo pese omo betie asema a obisa kra and omo ye get inside na se ye betina oman mu na mo de enhyeso ani ehu abeto enipa so saa se ene na abana yetuma amo no na ne emfaso wa ewo so ene de se makoto obi ewoni fie obusa masam kra na chese Rambo Star na mo pesa mo tuni ne ye nyaana na edia mo pesa mo ya na afede nuni aba omo anfa bibia ankyere se omo hwehwe no na yakura an ye wo honom no ye nyane ntiye se yokofo epe no ema wono akura ka se yokofo no to omo safre no a ono no ondi bone nti ono abekọ yokofo no office wonom na ensembisa bia na omo pe se omo bisa ne bia na omo bisa amana chichirim but omo anto omo nsa amfre no omo ama ne notice bia se yokohia no eno an se omo storming fie na omo ebefa ne ne ko ebia na what say yokofo hwehwe no no ote no wo hefa en biom nso no wote ye no se de adie benti pote na yokofo nso so ehwehwe no se kuma aye wono ye rumors enti se empanifo krase edan ewa aso enti se okobopo a ede ya na obi su ni mobi ono bekwa akoka chi obi ama na ye yi enti Kofi Akpalu so onye botomade anase onye nipa ubetim de nasie ewo Ghana krodua mu anase ewiase afana da bi obi anim festival Kofi Akpalu enti se wo hwehwe na no anse Kofi ebia Brayoko office ne beboa ma yenye ensembi ho enhwehwemu enka Kofi Akpalu beko na ensembi se bia na omo pe bia no wakoyia no but omo anto omo nsa amfre no eno an se enano pe omo storm in fear omo abefa ye radu se me fonsi aye bompa ye se sankrofo kro no mo ba ye no mo free yokofo aso ye yampa because center de yo san no ne so no mo kita tonso ebi mekwa ami movie eko yokofo no ho mea edu se mi ko yokofo no office Kumase de no ema me koto omo ka se omo kwa boai ema omo be peke no na enipa na eba ye no empanimfo ni bi efi akra omo Kumase fo ne boa wie ye no omo handle no over e de ma nkranfo no nkranfo no e de ko nti yokofo na ebefa no
ma yeda se wada romana yenya wo na ekọ odonfo de dom ye na efiri ochina anopa ekọ no se ne ensem besi akobi ebesa abo akache ne aba abeje nchiremu me das Abusia National Youth Organizer the Obuabua Emebuna no Edema Liberal Party of Ghana na yekọ ekotie no Yera Samuel Edusei Akwaboa enini din na yegyina mrasam ene yamfa mra no nto ba bi emra no da no yenkopiem wo ahafo Southwest Mansini no emu na wasansam gunu mrahye bedwani a owon potam ho wo bo no homoden pa aboa amatentrene akoso nanso assembly member e owon potam ho no eye kunsu ewa hafo Southwest Mansini mu eye odumnyamfo Foster Akpalu wono na kasa wo kire se enanu ada ubepie mu ewo boaten kromu a etututuo bi ekọso me nam so kra mo no akasa do fa se kwa mbrempong woto ayanom ewo nse do no besine prosifo beso me asem no si wantan wo modwene ho a wo nte ase no nti wo mo chokra tateten dia koma atane general se wo fana no nto sansem no mu bi sanse se wo bi baba betutu atuo ewo mpotam ho na prosifo ba chi mu bie emu bi kura ba fa mu ahwe wo mo nkwa prosifo ba chi bi ne ade be kokoto na court no nso ensam ne ntimi yentimi nya prosecution ni yie e ma nsam no se ne yete no yenhwe ne enka ne yie no e ha dwene pa onumnyafo Foster ene yama ne bofo e bo nkomo no wode nsam to anim kire se saade we nyina na ha dwen onabo Foster Akpalu nsam no wo kire se ensam we nyina ha dwen nanso Satani General mam no ampa atentre ne amfa ma wono a mabunu oho no wo mokoko asode pa mo fa asene na obura ne muse ma ne nso nyina atete epie edi asema echi akụkọ no chia ma ma ye de so mu ye bia sei e ba bia sei papa ni dwane ba ye timi no ya na ebehia nsem o kan ho no na station officer ka chen say na o ka say wo de petrol gu amnam e de petrol twajatum na nyimu a ko ka asase o koto a ye do betum ye de ya hwa busia no ya twentwa so ahwa say ye pe atentre na ye de ye pe ba de akwa bia ni say ye baby am say case na ko di attorney general mo twa attorney general advice or the paper ye di hu djuma sa nti na no 26 year na me call attorney general me name me offer say me nua na call ye ko duru ya lawyer ko to no ho say ba me kan chem court say docket bia no aba omo office o age ho say abusiani ati ye eye onumnyamfo Foster Akpalu wono eye assembly member ewo kunsu ewo hafo Southwest wono ena kasa yi na sama ne bo nyina no yama ne bo ni Ebenezer Owusu ansa ena de som ye ya to ansam no so e de amamobo sumi etwem ne da neto so edun so August 17th no ena assembly esi ye ewo Greater Accra Regional Hospital Emergency Department woni nyina no ene sa brantie bi e friend Ralph o kire se okonya akwanhia bi e ma opera kakra manipa no ne nam etie eye fidie titafo boto ibi sonso no e pra ya na ehia se ne manimu na no empanyifo timi egina no so no ma no apomuden ho ene yoye na so ankwankoba ne sa ma brantie no eti nananom ewo ensie emo no so nsakura wo kire se na pra moja no nurse for ne midwife for ya de wo no e ya de wonum eyi wo mani bomi fitaduku e de ba wonum asabasabasa ye no etimi esiye na eno na Yera kwabramenta akando manso for ya wo no ehwe apomde ho nsam so ya wasa ye na hwebedwane e de ma eye dwabosofo wo no ene di animu nti no wo ba asem ni mu e de na no ebeto mu bi na so no ekwa wi a kire na cha Ghana Registered Nurses and Midwife Association yi mu mabi aba bonten kire Yera kwabramenta akando ne nsem a wone wo mu di no enya de wani eje ho yesi ade ja wane ade aso na so bra asem ni si ya wo no eba ya sabia ho no abrantia no no kwa ya mamofo sem no Ralph no na yesi wasa de ne nsa to ne nsa ya me na wa watuna se na asem be ni wo bu yesen eno nam so ma wo mu kasa pa ma ebitia Yera kwabramenta akando na ye kasai na Nurses Leadership Association no me kire ko no wo mu mpanyimfo no wonom de aye chopa kese aba bonten e de Yera Health Minister kwabramenta akando no mu frɛ no we animu mponimpu e na wonom ehia ne de ya wonkra ha se nom e de chopa kese pa de ba ne se asem no achi no ensem afifiri mu ba e ma ye nsentwerefo binum kula ya so mu mankofo bi nso enya ho kwan e di na tam ne ade no wonom pa de chew we de ensa dansa yem kotodwagu form wo kura wonsema kura na chide wo fonche na wonom enkonko manim wo ma no si ya pe no mu
ɛkyerɛ sɛ nneɛma ahodoɔ bi nso ehia wɔn no wɔnhwɛ na wɔntimi keka nneɛma nsi ani na wɔnyi firi hɔ ɛma obi te sɛ ka ahodoɔ a wɔde de wɔnom ne adeɛ na wɔno si yapɛ ɛna yɛwura kwabla minta kando eso mu ɛkyerɛ sɛ ɔde hyɛ nko anante na n'adwuma a wɔyɛ eduakoro wɔ da gyemframa ebu sɛ ɛnyɛ wɔnom adabro ma ne dibrɛ no ɛntimi nkɔ yɛ nti no asɛm bi ne hɔ ɛde se kan na etwa ano ne ano yɛ aka bɔ so deɛ wɔde bibia akyɛ wɔn wɔn ni asɛm na wɔsa hyɛ wɔn bɔ sɛ aban no wɔ ahofama so wɔbɛhwɛ ama wɔn dwumadi ahodoɔ no ɛtimi akɔ so ɛno nti wɔkyerɛ sɛ 13,500 nurses bi wɔ hɔ a yɛkasɛ no aban ne de wɔn ato akatua nwoma so na no bie mu krampo no Ghana Medical Training Fund no ɛnso yɛ ade aban no ɛtimi ahyehyɛ yɛ a ne nyinaa ba bɛboa ama wɔn dwumadi no akɔ yie na ne kurakura mu kura no wɔkyerɛ sɛ nneɛma ahodoɔ bi ate sɛ ɛka mekyerɛ national health insurance nso wɔkyerɛ sɛ ɛka bi a wɔhɔ a ɛha wɔnom wɔn a wɔgye nteteyɛ abɛyɛ nursefoɔ ne midwifefoɔ nso enwanam bi a wɔde ma wɔnom ebi ate akam no wɔse wɔhwɛ na wɔyi ne nyinaa de afiri obi mu nso wɔse asɛm da aban ne de abrɛ wɔn no ɛne sɛ wɔ quantity yɛ sukuu akɔgye nimdeɛ ɛde afa apɔmuden hɔ kyerɛ sɛ school fees no ɛyɛ ade a wakyɛ mmienu aban na fafa ɛna wɔama wɔnom so fa wɔse wɔn nyinaa ɛhyɛm kena ɛde adanseɛ sampa aban ne deɛ wɔayɛ krado sɛ wɔne wɔn bɛyɛ adwuma sɛ bɛyɛ Ghanafoɔ yɛapɔmuden ho nsɛm ne ɛkɔ ahoha ho nsɛm no ɛbɛtumi asi pi na asitawei ɛne nsɛm a ɛnɛ Ghana Registered Nurses and Midwife Association wɔnom ne health minister Kwabena Mintah Kando hyiaeɛ no ɛsɛm a ɛtɔ dwa bi ɛne adane akyirɛ ama mo yi meka wo sɛ young street person ne brush na onum empɛ mu kaseɛbɔ ɛna wotie no na yɛkɔ yɛ ne mu ampanifo mu da Kolebu Teaching Hospital ano wɔn kyɛm sɛ wɔ levy bi a yɛdie na levy no nkɔla yɛde wɔn ba intensive care unit ɛyɛ ICU children's ward no wɔn tua Ghana ɛyɛ 2 Ghana cedis levy ɛde ma wɔn na saa 2 Ghana cedis levy ne yɛmpɛgyam na yɛmfa nkɔ 5 Ghana cedis mu wɔn kakra wɔn se ayarefoɔ ba ne titi nkwadaa no de bebree ka no aka ma wɔn ntimi ntuaeɛ ɛka bɛyɛ 64% ɔhankyɛmu aduosia nan a wɔn ntimi ntua obi wɔ korɔ de ne baba na yareɛ bi na ɛda akwadaa no so a wɔse national health insurance yi a NHRS yi enye bibia na cover ɛfa bi na ne ntimi mfa no na konkon wɔn eti anya bia sɛ 2 Ghana cedis levy no wɔn tua no ɛna wɔn ntimi de hye nneɛma bi nti yɛpɛgya me de kɔ 5 Ghana cedis ya na de NHRS ne ntimi mfa no na etimi afa wɔsɛ sɛ wokɔ social welfare ɛwɔ Kolebu Teaching Hospital social welfare wɔkɔhɛ ɛbansa no wɔn adane nkwadaa no de amo wɔn fi sɛ wɔn hɔ no NHRS bie ne hɔ ne yɛtimi de ato aduane ma nkwadaa no di akwadaa bi wɔ de ne bɛto a ne maame ni kaprɛ wɔgya ne hɔ ne wɔgya ne wɔkɔ eti ɛbasa sɛ ICU hɔ no wɔn na hyɛ no wɔbi wɔ kora na ne ba akwakonya accident ne namu abu ɛne yɛde akwadaa no ba bɛto ICU ɔsɛ mekɔ aba ɛnoa no ɔma biem obi timi de ne baba ebi ankwanhyia bi na asie yɛtwa ne nsa baako afiri hɔ anaasɛ ne ho nyinaa ensuohyia gu ne ho ama akwadaa no ho aworɔ na bi yɛde na ba Kolebu yɛde ne kɔ intensive care unit children's ward si ɛkɔ hwɛ no a maame no a ne ba ensuohyia gu ne ho a wɔni kaprɛ no so me kɔfie akɔbɔ busuafoɔ ama ne yɛmɛsan ba ɛtɔ bi anoa no eti ɛka ɛda wɔ mo so no bɛyɛ 64% kyɛ sɛ me ba sesi a dwane wɔ mu dwane me ba sesi a asɛm na awrawo Kolebufoɔ Kolebu Teaching Hospital wɔ mo bre o na obi kura timi bɛwo wɔsi obi hwehwɛ me wɔ fam hɔ me ba mother care unit hɔ no wɔsi fam wano no wɔdwane no wɔgya akwadaa no wɔ hɔ wɔbi wɔn nso so a ne ba ensuohyie ɛna ehwie gu no so a na wɔpira wɔba ya wɔ ne ho etim fifire yo me ba me kɔka kyɛ busuafoɔ sɛ de atumi nie me kɔkra busua ba no ano no na wɔgya akwadaa nti ɛba sa na yɛde nkwadaa na ma social welfare fo nti wɔn de wɔn bɛsrɛ sɛ sika no wɔn gye ne nkakra wɔ ICU hɔ no enka levy na to kakra na du bɛ 5 Ghana cedis ya na agya anya bia wɔn no hɔ no NHRS na anya adwuma na wɔn ɛyɛ adwuma de ma wɔn a wɔn wɔ bie na nso NHRS na enkɔva bibia ɛkata bi so na de enkata so no wɔn ho kɔn betimi afa so ɛde abɔ wɔn bra na yɛmfiri NHRS ne apɔmuden nsɛm no mu na afei yɛmfa yɛn nkyerɛ mu wɔ amanyɔsɛm mu kakra ɛnrada ɛwɔ akwatia Ghanafoɔ nyinaa anim ne yɛsi yɛwɔ akwatia ɛno na nam so ɛma afei na amanfoɔ consolidate wɔn gains na ebi nso consolidate wɔn loss ɛsan sade no binom wɔ hɔ a wɔn yɛ ya amfe anamfe na NPP foɔ ɛna de nkrataa tententen abaya trɔfoɔ pɛni di mamonyoko no ɛyɛ Justin Oheneyere Obrempong na wɔkyerɛ sɛ ɛnura basabasa yɛ bi kɔ so no de asensɛntwerɛfoɔ no
Wamo empese on beka ho asem. Nanso kra no akra mpo for Ghana country so. Ebra na Professor Akwabena Abochi wote adwamu no woka ho asem pa. Na ene se enra Chief Azoka so for Canadian ho. Wane enipa binum nya no baba ye kakra. Na amanfo bi kire se we di ebe yanka prosifo ambrem nanso prosifo ba mu a wo mu je mu sa ma no kwaro na MPP fo kire se da bi. Bone bia ni ho a eya ketewa eno nti be ya Ghana prosi ene mpanimfo aka bie wo mu no wo mfra Chief so for Azoka wo mo nche no. Enyo ano nko a ukopie mu ewo ebuakwa north abato mpasua no so a pani ono so ne amansan di nkita ho edema won NDC fo ewo ho no eye Alhaji Abdul Wahab Amadu wano nso so wano ka ho bi ena wane Chief so for Azoka wo mo ye basabasa ya nam so ma oniminyamfo Alexander Kwame na afanyama ake wo mo bon ntane so mbeku no eno ye number 1 number 2 Henry Nanabuache wano so genedie ena oniminyamfo Frank Anodompre eno anso hwa NPP amunyokuo no wamo third vice chairman Alhaji Osman Masaudu wono so Chief Sofu Azoka ekwobo no ntrane wone na tuturafo yi ekwobo no ntrane se wono de wontwan wo behunu na saade we nyina akoso na Ghana prosifo amfre no emo no kokompo anaso wone mfre no entoto na no a MPP fo chese saade we di aferi enkwaye kura no ntia be ya wono mo mfre no no mo mfa yie entu yie sane be ya nam so ema asomdwe fan ebeba Ewonsem krona ho efutu MPP mabunu ya wonom ewowo ene eyamanyoko ne mu mpanyimfo enso densam aba bonten ede to IGP anim afe National Peace Council National Chief Imam ene mampanyi John Dramani Mahama anim se anim onimu ya asemu asofo Azoka woka ye no eye wo hu ntrenebo ede kire eye dom kuma no wono ba no dene ya wasaye futumra hyebedwane ne yewra afanyoma ken no animu ya wono mo hwe no mo pa ho asamonka esanse wo de enya ade a ede ene obi de ho ntrene bo wa ba be samonai ede wonsa akwakwahye wo demni format na ho na wase enkyene denti no wo mo hwe na wonom enka ho asem na yetena fofo ho a wanhwe ya ebeda ne ye kwaye titina ni ede ma amanyoko no ewo efutu ena wode ensem etu dwa yenko na yenkonkotie na asem ne bi mra sese yi den wa fa maka body wey watch men de say nwa fa maka edu sabata dodo ono ya tu sipo ukula ya voto chirodo ya tell you futu wakati say one process one party office wa bro kwaya onya no kwara ona na nimuto enne ya pada Sofu Azoka o tase de oya na nkuti yebeyin yes emaifu o papa entu beyin na enwu ni brema moti ya nya ya wakwata atenti akasi bekoduku na de flow no IGP ya pe no kwara ya pe kwe ya pepe ye asimoka ya o vera obiara IGP ya sawo don safra Sofu Azoka na bi central o se sokoto afa ma kan wa enka ba lesson eni bra papa sanse owo de me yabu asiamo we ma me Akosua ABOAGYE the triple A woman eye dukura mpa ka ya fa kotakora ni agro na wo hwe se ne entrene bo no na eni brewo mu a wo musuro se wa hwe ya ene ne mrantie nso so na wo mu metira sola ketianketi wo mbetimi ediboni nti won hwe na empanyimfo wo bayi mu wonom empe ho pomasibre na won ka ho asem ne kasa no echi no ena kane eya ban krache panyi ono ewo efutu eye yewura Alhaji Kasim wono so ekasa ye na yenkwai na yentie sene akasa no esitoja and are those under you. Now, this unfortunate Kasa every Sofu Azoka Aba. Yeah, we don't know about other constituency. But yeah, we hold Osahin Alexander Afenyomakin in high esteem. I don't know Osha Yamba Maye, Osha Wisinya, Osha Njanka, Osha Widows. And see, or Unifi Honomaya, Ebehayem. See, Sofu Azoka. Ebusia, wenum nyina yensemwa. Atoja ewo enrada kasa ya Sofu Azoka wokoka ye ewo akwatia by election ase se ye ra afenyomakin wonyano awodniti ebe hanam e de amanese no
yɛn to akase bɔ no so ansansem ya ɛna wɔtwerɛfoɔ panyini ɛdima the New Patriotic Party amanyɔkuo no ɛyɛ justice ɛyɛ Mr. lawyer Justin Frimpong Kodua na sema wɔde atodwa ne sɛ akwatia ban elections ɛno na kɔ so ɛma ɔsono amanyɔkuo no edi ntwo no ɛno nkyɛ sɛ 2028 elections no saa ɛna bɛyɛ na bro no nsɛntwerɛfoɔ kasa no wɔwura Kodua bɔ amaneɛ sɛ abatoɔ deɛ ɛwokɔ a wotimi di nkuni metoro bi nso a wotimi di ntwo na akwatia ban elections no ne ne bɛkyerɛ ɛnyɛ yastic a yɛbɛka sɛ han ne 2028 ni sɛ ya ɛna bɛkɔ no wɔse abatoɔ bi a ɛnko ɛtoro bi a wokɔ an wodi nkunim ɛtoro bi nso na woda fam wɔse akwatia no ɛyɛ swing constituency etimi kɔ baabi a eti party no wetimi wene wesu timi wene nti wo hwa maagye no kora ɛnya de bi a ɛboro soɔ wɔse MPP amanyɔkuo no wɔ mo yɛ wo mafam de biara na wɔ mo yɛ party wɔ mo de sɛ wo hwa niema NDC for the year campaign no eka kyerɛ ɔmanfoɔ sɛ he mo anto ama wɔn amfuntuo baako kora de ebi emma mo mpatam nti wɔn de osusu sɛ mo obi nkasa de asi wakwatia no ɛna bɛkyɛ 2028. For me, it is not a reflection of what will happen in 2020. Every say ebra yenua and that kumida the bunkunsu no na ɛyɛ sɛ yɛkɔ by elections. People be our year politics be our follow Ghana elections be now when you about to it is going to be a difficult election for MPP. Inyane sɛ obi enu sɛ akwatia constituency a string constituency a party bia even bia obiana the biana ma a very small or much the elections na enim say you don't hear adwumaden cause the odds were certainly against us. Every say only a buyer worrying election less than 8 months or 8 kwabato it can't be our number all kind of say also development to my mechanic certainly o kyerem sɛ NDC amanyɔkuo na sema mo kan ne sɛ wo pempum tuo de a tɔma me akwatiafo sɛ munim na moto de ma NPP fo ne mo kwan no aye de grade abegusu no a ye dwuso no nyina bɛyɛ kwamo gata no ne nyina mu besi eti omanfo pempum tuo eti ne government in power ɛna ɔde dada wo mo no mo gitu mu nta wo hɛ 15,235 no MPP fo nya no a ɔno de ogiri se ekoye wei ɛyɛ Justin Frimpong Kodua a ɔyɛ trɔfo panyini ɛdima the New Patriotic Party amanyɔkuo no na no si ya pɛ ɛna pani a wɔn to abayi no wɔ akwatia hɔ no onimnyamfo Bernard Bedu lawyer Canadian ne ho sanse wabɔ mu paa wɔkasa no wɔse hwɛ nia wɔn kan nyinaa yi ɛyɛ dada akra wo wɔn ba akwatia no wɔn bɛpɛ sympathy vote se o NSC akumi awraho sɛm nti no momfa awraho no so na monkɔto aba ne mfama yɛn ɛno na wɔn de ba yɛn momfa message papa bia sɛbe amfa ma ɛno na papa yi kyerɛ sɛ wɔn kɔ mu no no mu nim so wɔn kɔ ɛde mpuntu nnwuma ɛna akɔto ɔmanfo no akoma so ɛno na ɔmanfo no gye to mu a wɔn to aba ne de ma wɔn na mmom na nyɛ sympathy vote na ɔmanfo no pɛtie. His Excellency John Dramani Mahama is in my party. The number of MPs, cabinet ministers are MPs who would be in my caucus when elected. So it is easier to get things done through that angle than go for an opposition MP who would not also have the connection. So these two messages were put to them. That is our message. DS was about 85% or even 90%, all about sympathy. Your cameras were around. Why would you even do a poster and put our late brother's picture behind the image as though he's your running mate? Why would you do that? Wei onimnyamfo Bernard Bedu was there denti ana wo yakɔto abade ama no na de nia wawuo emfo nia beto achi sɛ nia obɛyɛ running mate ada akɔpɛ mampani na adie na wo wie ya pɛ no sɛ hwɛ na nko mo hwɛ ani mu sɛ nipa dodo ba beto aba no na nso nipa dodo antimi ama ne sɛ na no ne esi wa ablekuma ubenya political figures bi a wo mo ne nam social media no so na any radio so ɛna akwatia bɛhye na sɛ meti kumase na meba akwatia beto aba na ase akwatia bɛhye a meba na. I think that the political elite is to blame. Why? These are people who should know better. You have recordings of senior political figures on radio prior to the elections who were calling for mayhem and all that. I mean, why would I risk taking a car, come and vote only for Akwatia to bang, and I would not have the opportunity of going back to work? No, I'm saying this was before. I mean, the police only came to the grounds, but I'm saying before the day, the people were all over the media, the fear. Abusia we pani a wanu ato abayi no Akwatia so nkosi o manamu oyande sini lawyer Bernard Bediakon Bedu na no disem no
afe yemremwen enrada ena mampani Rajon Draman Mahama wojina eye commission ye no constitutional committee no ya wonom ehwehwemu a wode hye won sasa wonhwe sebe ya panyipa ya no atemu adwumekuo ni nyina no otua no maame araba tokuno wono na tuntun sensan okaso obetu na se nemom ewase ofamra kwan so ne yoyo bia wodan na die no wo kyese ne amamra no ebo ebra na no ena wonom de ho nsunsu so obetu dwa no wojina so eka se efrenura na no watu maame no so adwa na wontena na adwa no so bie mu nte no wonko enkodi ne fie aduane saa sem wese nam so ama empanyimfo ye wonim de atwetwe rofo ye bamra nim adwuma na wonom so didim wo mu no ebia beka set ebi nsi amamra ne de saa pepepe na tienti mampanyi na asem a wokan ye no ne kwan so ano no na so ye kasa ya no United Nations Senior Governor advisor Professor Bafo Agyemedua wano ena ye UN for one senior governance advisor wade samo betu dwa se anoma bia be bohweremu bi e de agu na som se NDC for ne na ban chese enipa bi opese woyi wonum ase akonwa no se wo mu nwie yo wo mu hya ase no mo de be kwa akowie na so no ba bi eduru anu ano wo mu mpem ho a de aduru ni so sesia ya wonum de omo tete no e de abato bedwa no won ba no dani mami jemensa afe na be de akirefo mienu ye no ye Dr. Eric Bosman Asari ene Era Samuel na wo kyerese sa nipa miensa we se na aduru wo mu so na wo se de akoso ni nyina no asa ban a wono atwam na danko akufodo ebla wo ba ye isi bedwani ya wono e Charlotte Mensa wogina na mamuo so ene ni tumi so ka sa watu na de so no wo kyerese no ena ebie kwan ayasusu dua e de ama ban we ya wono so nam so a wo yo sa no wo se empanyimfo na nyai sa yo say you do me I do you ubeyi mi nipa we ntimi so ma ba mi beyi nipa we say ya wan hwe ya Ghana fo ene ye nwumaku akese ne gidie ya ye wo ewo eye enwuma akese a wonom ye independent anaso mo di wo mo ho no ni nyina da ebeyira. How our independent institutions ought to be protected in order to have trust. We don't have to politicize certain key institutions of governance so that people can continuously have trust and believe in the role that they play in a democracy. So, and I made a point then, before even the elections, that President Akosua has made a very dangerous, he has set a dangerous precedent by removing Charlotte Ose, and I still stand by that statement. And that is what seemed to have opened this gateway for chief political to begin to work the way they are working with independent institutions. By yesterday, we were told that the NDC has not finished yet with the NDC form ye ma me Charlotte Ose. Isi bedwani ya no aban dada no ebaye obeyi na se akonwa no e na wo kyerese no e na isusu dua ebie kwan mu e de ama aban we ye ono so kyerese enema bi enkoye e wo aban dada no nipa bi no mo ono so sisi wo mu e wo adwa so e wo nwumakuo ya nka wose wo mo di wo ho no wono so agina so awode yo sa na yenyai nye sa de a wanhwe ya gidie e no opepa ya amanfo wo e wo se nwumakuo nim nyina no wanhwe ya ebetofom wie yentu akase boso no Constitution Review Committee eya bedwafo a yate wo mo se wo mo hye na omenya memu mra no wo mo nane dane mu na ne wo mu aye yemfanya adwuma na ne yenye no yebetimi ayi afiri ho no wo efa 1992 Constitution afia pema hankono ediokuru mienu yegina so de memu mra ebebu wo man na wo mo se wo mo de wo mo review no ho hyehye nyina ebema His Excellency John Dramani Mahama nyame ya adoma bosumi dunu mu October ne mu na mampanyin so ahwese de esitie de efre no draft report no na sa draft report ye betimi aboa na his president His Excellency watimi ahema so ne so a na adwuma wo mo ye no na wo mo de ato mpanifo nyina anim na bra wo kasa na mpanifo da na dibiem se Council of State and a Trades Union Congress wo mo nyoma majeje wo madwenche na wo hwensempɔ o manfo de ba ye no a bebre na susu se mampanyini efie dudu a ye de ema no enke bia adwenchire bi wo ho ebisi ye nte so ebisi mi ye nte so ebi mu se president na ne powers na nase ne tumi no edos dodo ebi se MMDCs na yento aba na yemfa nyi wo mo ebi se ministers na yeyi wo mo from anase yeyi wo mo free na hyebedwemu no eno nso nka yentwam ne nyina eya adwenkyere a wo mo de bae nanso wo mo adwuma no wo mo nwie
wɔn de report no koraa ma mampanyini a wɔn ɛbɛhyɛ sɛ brano no wɔn bɛtumi agye wɔn manfoɔ adwenkyerɛ kaseɛbɔ ewu tie free Sompa 106.5 FM akra meka wo sɛ Leicester Ghana Limited wɔn de Yas toothpaste ɛne ne brush abɛgya so a yɛde twitwi yɛse Electroland Ghana Limited wɔn de home appliances papa wɔn de aba time herbal mixture dura wɔn mu etu malaria se ayaresa bia wokɔ a wotimi sɛ ayaresa papa na wobenya medimafo herbal center wɔn na ebo yɛ chidom yɛ home so kakra bi yɛba yɛde de aka nyinaa ɛbɛto aso. Hey medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so nim se me de Yas toothpaste and the brush and etwitwi mesima menya homka senti na ye bokoi na me de me all time favorite Yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na Yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush, Abusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abedwa so abeboy. Midimafo, Pokwase Nhyira Accra. Midimafo, Pokwase Nhyira Accra. Midimafo Herbal Clinic aba Accra. Ani o wontie, passengers egumi kai mi. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne botem yedemu. Ani yedemu ampa. De se de edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Adujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresa no more. Oh, Mr. Minim wife yekopa wo. 1 year 1 cedi. Nyinse ni betom ansa na yeties ka no. Me so me connection na enhyeda nkoye na esakakra. Ti say wa page mu amahode ambam. Connection ne mu de we. Obo wo di ba de kra. Wa ba do kra wo di ba de kra ye ka. Stroke nso de. Wa fa no small. Chese agidi wa wuo ne de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. And nkra hanso obepiem e wo Pokuase Nhyira kwan no so. Fra doctor 0244774282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Kweku, minim se wayeshe. Me kra manane. Na so eboni show hwa embaso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double dose got as a condom. TV Emma Aketiapa. Nokre Emma Aketiapa yetoa ensem no eso. Na anumu ho na Ghana aban edebetu dia se multi choice Ghana ya wo Emma DSTV ehwe no wo boy ya omde ma Ghana no. Eso so pa we dey compare other countries no de na Ghana de na wo soro nti be ya wo no monte so. Sa wo monte so no wo se wo monte so ha mo nchemu no be sa duasa 30%. Ni nyina ne se na anumu ho no multi choice fo no ebo modern ade ebo ni bi kan ho be 15% kan ho a ni nyina no na emfa mra kwan mu ntia no eti free mu a na ka 15%. Sa 15% no wo mon sign free so no na ma ne koka bo mu ma ne 30% no. Oromnyamfo Sam na te George e kire say
Sadia we omu ye nyina no omu ye de aboa se na be ya Ghana fo benya multi choice so mfa so papa na multi choice fo so hunu sampa Ghana fo sika omutua no omu nya so mfa so na eno na akwaya twema mentwe saa ya na anu kura mpo no wasan ka kire wo se wo prices ya wo de ma wo manfo no wo nya nyina data no wo mfa mera no besi na wo mfa nkwa no nti na wo se da bia da mra no kire se one fan kwa e was 10,000 Ghana cedis wutua edema aban wo twa ni nyina gu ye e na be se na watwem yenu mu anie wo sha se wo muntua enne me ne wo kasa yayi no wo mun san ntua ye enu nti efri sa abre no ade besi ne no e ka wo mo de oman no e ye 150,000 Ghana cedis eno na onimyamfo Sam na George kire se enne ye tadi enne awu awie ko na wie ye aka na nsa ekosi busumi ne de to so nsia se wono mu antete wo mo charges ne so a wade tabuno kasiya ene beto on so e no de wo mu ko de hegi bakrampo a nya de obeyi sa tabuno no wo ka nyina ni wo ka de a chemo choice fo say ni Ghana fo pe ena Ghana ban wo be ye de ama wo afeya fe ani nkyeremu ewa asante mantem kropo kumasem na sofola interchange eye ensamso ekwan ya kyese aban dada ya wotwam ye ruakofo apenso ena wo be hye ase na wo hwe sese be ya twentwe hu nsam no ebekoye ede ama mantam hofo na Department of Urban Roads ye no ewa asante mantem ene epanyipa ya wono ye resident engineer ya wo hwe sofola interchange project ne so no ye Ra Francis Kofi Yankee wababonten ene yabane boni ba wabedu ya wotonkra wa santimante mo twetwe nkomo e de ato ye nim sanse ye nyanentiye se efa bi wo ho a interchange ne soro ho no e ya de a wono mato mo ne no twetwe ho nkomo enkyeremu a wode ba ye nyina ne sese nkomo anya sa de no a enkada ko be hu se sa kwan no de efa so sa wo nifa so e ko patase ana santase run about wo no bon san kaka bi nam so ana dream ya ti se etiesi form ye ntie nkyeremu ya wode e ma yen efa sa adwumadie no no feel like underpasses no ni nyina ka ye dwuma na light ne ho na ye dwuma prekope ne hu se light ne nyina e off including interchange ne so nti ye start say be hwehwem na hwehwem wie no hu se cables connect and serve underpasses ni nyina akromfo area nti de ne se aha na chese so for line ho no ene enkane ho nsem ne kwan no ba bia hihihihim no ena ye Ra Francis Kofi Yankee wono eye resident engineer ya wo hwe so for line interchange project ne so ena wo chese wono mo hwe no ma yensesie se be ya kwanhia biada emfa so ema ye konfinfin mantamu na nanom a wono mo awutu breku ewo mpatam ho no wono chese akwan ene akwantempon ehon nsem akwa atwe de ama won pa na pani a wono kasa sesi yi eye 9 ampem dako tete ekanede ne ho wono ena awubia afahye ya na wo mudie ewo awutubereku no na oye dwemtreni ya na oda no oda dwumadie na no wono ya ma ne boni kwakwa de ma etwetwe nkomode nsem we sei eto nanim all the tribes here showing that we are the true owners of the nation. So we want to let the government know that Awutu should never be left behind. The Guam state should never be left behind. We have our president, His Excellency John Dramani Mahama, as the president of this nation. And nine ampem da kon tete ene ne yete na ni nyina mu na mra chebedwa ne ogina ho ede ma de hye ye wo empatam ho eye Gizela tete agbotui na ono nso wo ho na wo kire se aban yi wo ne pade mamamfo wo empatam ho yenyima epede eye nsianso yezi kan tutu yenyima ye yebesi Asumia Skills Training Center o maame krom obrache ho eba ye short courses no wo obrache ho ya ja asase no ayebeye ono by next year June. Mr. We are campaign Mikada Nurses Training College. The idea is still on the drawing board. Next year, Yabaka to sort a 2-year start Nursing Training College. Abusiani ati ye honorable Gizela Agbotui tete wonu yamra sebedwani edema de hye wo awutu senya West Mensini no emu na ye kan kwan a enye ide ye mfe ne nkyeremu ewo Obrempong ye wo atwemanwa biaja north Asante Mantamu wahin popro ye won potam ho na na rekwan pem ye toso mienu wache se e ma kwa wo so anu won epon wo mo kọ ayasabia na wo mo pon wo kwan so adan a akwanfo sabe ye won potam ho no e ha dwene pa tituru pa ne nsamso bia won finfin ho no a wo mo kọ a nsamso ne be gidigidi saa na ama enema nyina aye basa na na rekon ene ama ne boni ba abedu e bom komo no wo de nsem sei e na to nanim
ye kwan ne schools mo teacher for kra am ba cha de wa ha no omo nam how pa na eba omo ba usuo tu a omo ka nsuo na ja bridge na asai akwan no so asai afa teacher for so ba bi omo beda no so e dire ma omo sesa ban se nko me bongo a teacher for no be den e be se betem ache me ko la na de Nana Reko Ampem ya otoso mienu eya ohene popro ya Obrampong ewo atwema Mabiaja North ewo Asantemantam na de srede ya ode to aban anim no ye kowie nsem no ewo Congo mine mu na kane no mansofo ya no ehwa atemu adwuma so mekire ex justice minister edema Congo fo no eye Constant Muntaba na ya kasa ya no wonu matwene de na kwakọ gina mranim ya wo che so mo de na ba be kwa afiase na wo wie nsoso a emfinhie num woni ho kwan bia se wode ne ho eberewura mu amanyosemu se wo gina bibi ame ato no so aba ne bone ya wo kire se wo ye nyina no ene sebra na obedi adwa 2024 ekosi 2025 president Felix Tshisekedi ono na penso no eya de wono mani sika bi $90 million se won hwe se be ya ene e ba bia prison for wono beda no wontimi fancy dan bi efama wonom na no no kire se wa ye ne basa wode atwa nanuma de krewa ema enam so nti no abanya waba ewo Kongoi ahye wonom justice minister mpempe wo won se won hwe na wontini entwe no ekogina mranim na no ena wonom kire se bema ye ka no ho asem ya ye friend Constance Muntabe wonya mfinhia na duasanso na chitafo bi so kire se da bi obi a wonya mfinhia duasanso ya wo ye ne politics na mo se mo ba beche no mo koma ne mfie bese de ho mo wi a mo on se nyina mu na won san kwankọ pretu medie bia de wo mo ti ase nye yenti ekese Kongo ho de ade a wonom so chitafo no atie se mpanyimfo so se wo munya brantie no emra bonte no wonya kwan enya ne fa ahodi kasebo no wasi na ensema yede mamo yede na poso ebe mamo na ansana no yemfa madwenche kakra emra na Facebook live no Starboy de dia banwi na Obrempong ha se YouTube obenya omanfo bi dia Starboy se wo tie live e wo ha fu mem airport wase Sompa news de papa ene ode enchia e kan ho baaye engineer Shamaba o message ne grammatical errors nko anti mi hunu he wake kan bomba sabasa akufu krawa no akufu akwa akufu ado no why na akufu akwa ntime kan enye commensa pillar 2 was me sham live fantastic news domi pillar 2 hono ena wonso ode banchia na de news me yanchia ena yenua ba konso so eye ma yu boaten ena se mechia mo spintus ena no ede ebre yen ena eno achi yenua ba konso justice owusu wode adwenche na baba nchia de news me yanchia eti se wo nchia na wode aba Ghana today anopa ba kase bone de nsam na ye kan ye no na wode adwenche aba abena ta jemfiwa eno no si we de eye fire kese eno wode eka ho yenua keke Akosua American Town Kenke House eno no so si great news na me hwa mo free Akosua American Town enti eno no so de a wodi bomu emaye eno no na ensema ye de esom ene enumrei hot bite kase bosene ne hot bite ye hwe kwen omampanyine His Excellency John Dramani Mahama Chief Justice Chief Justice Gertrude Araba Esaba Sakitokonu they say we former ya wo yi ni free ho na no nkomo ene di ye fa article 149 clause 9 ewo 1992 constitution no emu eno ne yegina so ekohwe mampani ensra boya ode kohwe mu wo ofanko opoku ase kwan no emu ase contractor say onye ne ntem na manfo opekwan na faso iyokofo nso che ya wo kiresa wache yewura Kofia Palu no National Youth Organizer edema LPG ya ne no twetwe nkomo ede fa ho na akwatia ba elections no nso ena baba bedadie omanfo akire omadwene mum Orura Justin Kodua Frimpong so ache na dwene se eno nkire se ekwa bia so no 2028 no NPP fo ebedi ncho enye saa ena etie abanya ka kire multi choice fo se wa mo up to busumi ye wo mu ne de to so nsia Woman tetebo no so a wobadwu ankrata afri womanzam Ghana Registered Nurses and Midwives Association penning for and then one nominee health minister Yero Kwabramita Kando edi enhyiemu ama chawpa ekwoso no so osom ama de hia wonum nyina wo kyeresa aban ne behwe ayama wo mu and na Constitution Review Committee so omosi enche womu de womu nsembe kwakoma omampanyi His Excellency John Dramani Mahama yene de kaseboyi esomo enanumre eyemme Akosua ABOAGYE Ubetimi afremi Akosua Nhyira many adult children Obrempong na kwaku ampoma ena menu aba
Oheneyere mame ekuya yaboa esiama bronya abrewatia. Yet the Leicester Ghana Limited almode young toothpaste and a brush abedja so womobo ye chidom. Time heba misha edrono sa wonu bia na etu malaria se wo ye obi an honam taye wo ya pa wo da bia wo nso na honam ye ya wo beda eya anom anopa wo kwadwuma nso ano anom na unipadua na watimi dia bo adwuma. Electroland Ghana Limited the electronic appliances aba etitachi ma yade hye munyina momochi ne tada nkwagemo de midima for heba center Dr. Tam da sunie yare bia pokwase mayira na eno no me sorry sui na ye de third service eba Prophet Mango Day edu dwumadi ne to so Sompa 106.5 FM Accra.